Medio dashing, coming so I mean so would I? Empaso agudie eyadie bia eka awarefo bom ne sanso de anije suron kokora eba adofo ente adofo no bebre awori ego ebinim sompo enya anije ewo won fi every say wonya tinka papa bia wenti nyade dwumadie aba siade ba ba chwechwe ne ya pensen mu akwai ahodo aye di empaso agro na ama anije aba na wodonso aso Sponsors Time Herbal Mixture, Divas P Capsules, Nanda Techi Bitters, KNG Herbal Capsules, Nyedia Herbal Mixture, Divas Eyes Drinking Water. today at the Ablagana Shame, Mimin the Pia, 10 p.m. Royal Television. So, abuche mampakase